man. What's in the
Yo, na bubo twedi akosa si yasa. Yeah. Ahyepo mu wudi ani o. Yeah. Nsu a mu wo bonfo. Ya wa kwaso. Yeah. Mu achichira momra. Yeah. Momra o. Yeah. Ahye a wo kan de anim. Yeah. Enna ne ehwe o. Yeah. Tu achichira bebra nu. Yeah. Na si fom. Yeah. Na ye hunu se bibi o ba bi ampa. Yeah. Obi a be bi agro ba ko. Yeah. Okonfo si dwom a. Yeah. Sane. Yeah. So wo ampa. Yeah. Monfo ajan safo ajan safo wada woma obon ni o si Jane so yehu Jane so ho o di ansafo nyeza anti munsane asuo bi a ho monfo ajo so bi ehiam se obesi fom na fei eko bi wa no mo bo odinyam ye hu bi a ofi wada woma kasa no akuya duchuwa sio bi o akuya so ene dai ena sabe ye be biwa no o ho a se akuya tisi domu a ebi wo bia sa na ye hwe ne ekọ ye ba ma shawe ye